Abusiafo yamama kwaba eba pemampem TV so aye musomfo agimfena me ena midi sa adwumadi ho chiame ana meje ne yoyo na yeba pemampem TV so dia edikan amama hu se ba na nanmamamre ni amane dia eha ena yebo ho dawu eha ena domankoma som no ubenya krojin a chese efi ni nkekaye bia eni ho eni ti na abri nyina aya na agimfena mede nananom a omakwadare ewutumi ni ahodin hwedi amponi munyama a ode adomomo a omode hwe omomanfo na omode eboa adasam eniti ena ene yatwen aben yewura se ono ne ye monkomo na woncheche Ghana yen mfaso a yenya efi nananom som miwura emoakwaba eba pemampem TV so akura me da wase apia ho yewura obi bisa se Udinya kasa Edison. Omo frame Nana Danso abia a metoso mienu. Yene Nana Danso abia a otoso mienu ene twetwe nkomo. Obi say Nana eba ne sen ene obeye Nana Danso abia a otoso mienu. Nana ntete amamre no obi kwa obi ba. Me Nana sabe bebe tia kunga obi koko ya ena ebeto me sabe tete amamle mu akunga ebodi obi abeba wona kunga woso na odine di edi ato nti bra me ba ene na nanu mamwa koma twema no Nana Danso sabe metoso mienu na kunga mu namba soe e na mo de ma nti mia kasa mitwe o misesa mi din akunga bia okodia na eto akunga obeso no udi a o mo de wo no eyira oni nti na o mo frem say Nana Danso Ntwantwan for Danso abia metoso mi yewura yeda ase abisi uye ntwantwan bosomfo na we se eba ne sen ena abusua nipaku bebribe a ewu abusua mu na wonkwa na nananum eni to wanim eyesompa ana den ena ma unya nananum anum adom ana ufri ya fumu eba abosuo no na domankoma de adomo dada sebe ye bosomfo ohene me da wase sebe akundwa ohwe ni bitima bufi abosom ehwe trim na omafa eme dia me nana moko ye sebe o ntwa de ya nchire nipa na bene na atena ho sebe onti se busomrafo onwan toano ne sebe bredu asam me nana o mbidi na mbetana na kundwa mu awko no krachi sebe onwa samano no ana abosom no ebe ye dai be yi ni bitima bo afi ono nti abusuan doso ena onkom ya ombiyimi mito sisi yewura waka ne sei aya na yendie ni mafo de ni ma ne se bosum ofia ansa no befa okoka obi ana opusu nipa no ema abusua no de ne kwa akom tete ana moma ne ntetie sen ena mto ade na obesom ye ntwantoa esom sen na wo de no eti we de ane mbeto ye no sabi o ntwa de onka nipa no bra me nana me beto ye mani free ye me nana e beto nana wote ntwa no ho a friend bosomfo dodo anano midina chia biam anapamu me somo tibra me nana to no ko
I bear say, or more person name. I was young in a shy. Adam cry, and could be not be now I come for call. Sabi me would do man to one. I'm trying to have some four we are. The man to have some funny tinaco. On one of come me. I was young in a shy. Na bra me mani bam ho so kra na me kra na me gina hobi omuchi ni ya na na breye ansa na bebe china peme na me nim ne yekoso ansa na bedim ko gina bodwa mu ti bra bedim ko gina bodwa mu no e na no oye na mambre e dia kom ne tu meni nti me dia me mani bam ho so kra na me deden Actually, answer. Omiye dey. Ombo mama ni say. Many into a yime. Na brand to a yime no so no. A mama de kwan. Sibe pibi kamen. Ya de ko chire yiwura ndomanto. Ya ya ko so ndomanto ada bambamu a. Ana wo say wode wa ware yere dada. Nti me no yime. Acha say. Ebe tamina na mama anamwa yokomo ya alidrisani nti yo yewra na wa mai mu ada ho pa se dia wo kan yedie na eya koye yense kwaya yefa so esi ohene pepepe ewo busuani kurubia so saa kwan na so ena entoa efa so edi na botire emma na bosomfo yo ahemfo dia ne ya dia ne di sipai okay ya dia empra kundwa ohene dia empra kundwa odenensa kosre na na ne wuye am betnasi bra betna bosono no ho 1986 March ai nana ene vinja pini o na je se ubetana bosom no kra na ye mo me na kore e betana bosom no acheye we bisa se abusua e de nije ehia okwan efise obi akra benya nka bosom no abeka no na ode ye adwuma e na doma nkoma e de achew kwa nti doma nkoma de achew yi die unya abusua chitai e wo sa asumi mu ebepimene wahena me dase menya abusua ni nya gidie nyina wo mu ebetamachi amen o mu ko nankra na amen o mu nyina muso ena me ka se kura me de o mu je gusuwa di machi nkura mpani me ma abegu machi do yo yewra wakani se die ntwantoa eba duman kese amamre ni amani mu a na sede pa anything yo wahene meka kakra na yeni nyina na metimaka sabe ntoa enkyere nase bebre ena no mbeto ye enkyere ntoa ase e papa be wo me be wo no tontoa ho ansa na me betena ntoa no na domantoa udi nka bisa asem bi se ntoa na ye miensa domantoa na ye pani sasema ntoa ene toso na sese meme na na danso abia a me ka sei me na me ka chire abe frene na ntwantoa sabe ni amide mbeto ya no se wo domantoa ya wo sasema ntoa ena ye wo ntwantoa efiri ho ena meme na na danso no a okoye ansana na dodu baaye ana na dodu su wi a membeto ye no na na no ye bi pa
adanso we bi won pransama mu ewo akom de akom papa ansa na won fa kofi abaafo sabe yawo no kwachene ne ma no one asafo aka eye kwaji na muka bu na omusum ya timina kwa ya no se kofi abaafo ye ne tena be ni o eye se mebre ansa na me na nansa ne kwa yere okoye kofi abaafo obeka ntoano ho nti be frɛ no kofi ka akiri nkankransa mamu de woka abakosem padia nkransa mamu ha ye wotete bosum no pa sabi pronto omotan nkransa hene achi antoane de nkransa mamu ha de ntoantoane de doso na titru pa de ye dromantoa sasemantoa entwantoa ansa na omake kan aba ama emu ada ho pa nana sadia osikaye no yintimi enka panyini SMP nenso dia emofra ene nkoda ye betimi ede ato yekotokuo mu se na ebe ya dache bani se orefi krom hina ben ya yira jabas se na ebe ya yenkosu obi asa na yensa nche aye panti ena ebese na wankasa okire yansa enti na ene ya twa ben wabobo na ohwe ya Pema Pen TV so obese video be like no drop a comment yene yewura nana danso abia ene gusu etwetwe enkomo na nana abi nyina aya mete ntwantoa eye kasa na ya kama na krom afaso anasa aneti ohede dem dem metu ye no be papa no peso ye beto ya ne se ntwantoa na ntwantoa no aye ka no ntwana de ba akokon papa ntwana ba akokon romantoa sasamantoa ntwantoa o makokon sabe be kokon asante hene sanya ntwana ma ko ba kochire ye na ntwana ana mo ye de kosa ekokon abaje nkrasa mani siwo antwanam de kon de o makon bi akokon sa ekodru sabe duma akra beka para bewa yewura eka se ntwa akosa kudu duma obese wokan adoma nkomasem kakra nti yewura wo de no ebeto so amaye na dromanto ane entwanto a be kosa saa koya ekodrufra na ye friend duma no na konde entwana ba dibi na so omane nananom cheso mbedi nkranzaman so eye bafu pim no ene nananom o maka ene kabu mu ekosa eboa man nkranzaman chichire sasi ho asabe ena nanom chemfo CCBD sasi no so na twanu be koya asa no koduru bana yewura kafro duma no ewo mani bem ewo sirima na ewo he ana ewo nkranzaman haya duma ewo ya nkranzaman haya upe duma olinti ni sasamanto ni nua pa ni ntwantoma one de me friboro ne ba koso be nyina be frasase ba koso enti wo free sasamanto akwa na wo ba bia ntwantoma so mo kye ntwana me de ba ya miensa na hwa ba koso mu dia sasamanto ni nua pa ni ntwantoma
aboso ma me te ho enyanchi ye kwa hwea omo so fa yenchi na omo nyina panyine ne drumanto sanse drumanto ane edinkan baaye ansana sasemanto aba ntwanto a also wayere oba bedidi boro no ba koso yo yewra o ka be wura mi se entoanum ekọ saa ekudru bana na e ka bana ko dia na yim se asantefo ani so akon ekọ bana ankrazafo na nabafo pin ekọ obi a ema yinya eye nananom ensem bia ya omoka ene de yenka wa na yewra obebu yintimu kakra e ba ne sen because it trap akasema de ni ma ne se tano ene ebo asanteman ema omokọ ko obana edi nkunim na nsen bibi famasum se eyemtoa ena omode to time nsuo no mu a etimi pai nsuo no mu mienu a ohine na yetwa ne ti afira to nsuo ma yehwehwa yehu no ema nsuo no epai mienu ma nsuo no hwe ma yehu saa nipa no eti ewo nsuo ni mu wodi akọ die mesro se boye kire mu kakra bia na yafom ewo abakwasi mu baabi medasi amsa me kasa no me kan se otimfo abosom ni nyina ya omodia na asantimamu no abosom panyi se ya no antimampie ho tano no ene pie na bra sante hene wo ko kire ehemfo no awo ko ya wo duru ha no ya abosom se no ya makwan nti bra eduru baabi ana peja mi wura no wo kire sa mpa shami yese to kire ne o treye na domno ka wo ya ko ba dia kire wo mo to kire yese ya pe na nsu na tai nti wo kire sa anya nkoma de ya wo shami yese ya wom ebehu ne ya nsu na te se ne ya wo kan wasu mu enko eno mu fam na mkoe to bra mo koduriye na bi twanso ne si ya pe ana akofo no ebeduru ho omhwa am se si a manani o na kwamba nsuo we paatai kwamba ne befa so nti se ne besi atwanso ya be ko yedie ane ebetimi ya yede ebetimi twa nto ho mi yanko be pour be bugu on die fin ana obi afi na ohwe a we bisa se asuben asem na ye kan sisi asufra nti eho ena nanano eko ya kutwa asufra yes to mu gura mu ape na kire se so ni dira mu nyina na hahe ye fremso bi se agemfra agemfra focusi ekwango agemfra madam funu mu o se me se ya jemso sasema antoa abakose na mikayi agemfra no bra ko no duru ye abebe kwachi ye agemfra no kwani akofo ni nyina ba fra ni ba kundwa nyina ye den wura nsuo no nti ba fra na abje nfuna Jofa ya nana wakan adomafo asem papa kwaya nana no fa so ekuduru domfa a enim se agemfena sa so wi so open kira kwaya e wo fokwasi ekwam ofi dumankese na wo ye dufa kwasi a eho ena domfa ewo agemfena mitimi kan nyina na nti se ka dia ka ebeka anso ye de konkon ha de be kokon ha ene de ibetiem oni mi din ka se ntoa
mentimi nkyere ne nyinaa ase Dabi ho be bongo nti hwane de ya de bakofo nana komotwitwi no mu ukaba na ko anto akoye eno wo e ba ne sen e na ntoa e ko kan ko ho edi nkrazafo anim e ko ba na ko e ba ne sen e na munya nkomidi ko ayenya nkonidi ne sei ko di aba ko so ya duro ayaduro sunsumu bibia mu na ntuma ne sankyere ne bi se abra wande enfasi ana no me ho se ntuma ye wura sesima ntuma ekopie mu wo asante hene adwabo ase abra na odi na finhia na kese no na se na nananum bi anomo ho na omo kire kwan ntuma fa so epai asuma na okon ewo bana sede a wadom ye a wakire yen nemafo tete adoma komasem ene sakodo a entwa akon wonim se abri nyina eba akanmam ha ana bono ne na hafo ene asante abakwasi mu a aya na tambia ye tagese tanom na abo asante man chichiriye omuna akosa age asante esiwo na nso de ne wo kai pa kire se eje entwa ahodo a ewo nkrazamam ha edi ntintima pa ewo ko ahodo a ekoso ewo titibri mu ema nkunimdi eye asante ene nkrazaman etia nti se tisade a na yedikopie mu ewo bana hon miniti ba kuntam wono tofa yekwasi yayi na se nto akon ya okoduru ho no di nkuni ansana nkransa nkransa onenti ena nkransa hene ontoto na bosomase na asante mama o kasa tano anu a wo kano tano ne betonto tano betonto na be ho no enam se ono tano no efiri nsuo mu nti ena asante hene ayedai odi aye no se na bosom panyin ne tano na nkransa ma ahmodie wo pe ntoan ma be ko ye dia ene ntoan die nkransa ma ahmodie me cheke kura no manya kura he meti manya sesema ntoa manya ntwa ntoa manya sabi doma ntoa manya kokuma ntoa boana ntoa ayereda ntoa na chese ntoa no na ayesom a ebe pie nkrazamam se yate asore yes ntoa ni die dino asom yo yura anya pom ha nyina opa bosom ntoa ne edi nka so nyina oni doma ntoa pia onana emu ada ho ama ye nchirima na mesrel ntoa ehye fa a yede afahye na ba wiye omo a mo besom ye ka bibi kakra ekire omo na omo sitimu nya omo de na omo sampa som omo som ye no aso na nani mi wura mi danse ye di nkan ye di aseda ema awuradu twidi ampon asase ya ye ka ho mi di aseda ema ya bosoma ntoano ma ye hye omo fa be di akire na ometo na doma kase hene ana danso rempon awoto suminu aseda nkoma woni nibusiafo nyina ne nipanyimfo nyina na hemfo nyina ya di aseda mo me di aseda ni ye ni kabia so ma dromaman ya susu ni sei ya do mase ayamia me ni menua pani bosomfo jan ya do mase sabade mpaibo asorofo bebo mpaye ma yen nana domanse hene ene ni panyimfo bebo ye kidom
ya ante kase bone soro hene nana gradu a Japan aya soro hene hu say na aya konti hene asedan koma omunyina meka so mbubo omudia ye beji yensen di nana say obi bia obesom ye bia eye akwaniese bia ofa so se otimi baaye se wantimi ama a wosom oboama nananom som no ewie peye no hwede ampom enhyira mo etoso yakonfo a mo do mankase baaye to bensa frɛ omo ombabo aye me kasa ma nana bosomfo gyan ye di aseda ye ni kamea e de ma omo nyina so ma be hye animonyam na yanti kase bone bia ye da o mase na kopɔ pɛ na ade echi na beti sa kokɔ nyina kasa na ye bosomfo gyan ene ntwanto abosomfo da nso abia ye di aseda ye ni kabea e ma adofo Ghana man ni timbaye ni etima mabia no ye da o nyina ase atoso ma TV station Pima TV station amoso mababo aye mudi safi di kase de ya no disem mudi tudwa no amansan na ate ye damase imamonu yo eso ye ma money ha bofo na brefufum no ye beba wonchen na ye no abetwetwe nkomo na de ye de konkon ho no eye dientia eye ntwanto ani dumanto ehyefa ebom na omoye nkamu mu amamre ni bibia omoye bom a omotena fa ne fa eye bibia bom no efe minhu se abosum mienu ehyefa bom da agiduman kese ena Ghana haso minhu se kuro ba ko ewon to mienu agiduman kese entidientia abanisa no prepare ye beba onchen na wabo enchiremu ni yesu oba mo se mechire ni intra ebasa mechire yo amaye nyina yahu yo yada sipi yura eye bosomfo danso abia eye ntwantoa bosomfo a ne kyakwan ewudu mankese na a kire titi adomankomasem yenso edibibeti yitim na ye dia boyen bra bibi foforo kye ya atwen a ye beba yura nchen na ono so aboyen chirim se ne be ya wurim fi krom hia ban na wonkusu obi asa ensa nchia opa hwede ampondomankoma insha bibia ojebre eche na yura ogina afidi na anim a ochinchim afidi no ema yen eye nana bafo adodo na afre no as God Christopher ono ena echinchim afidi no ma yen menso agemfana na medi no chiame medi no ana yura achimte ne wa ohwe from Pim TV bia no wa yishira enso ho bye bye.